Yo, I was afraid more China, Yamakwaba, at about TV, Chinese Ebre Asanso. Na ene Yankopon adom minim se wo ye pa otweda mpanda Roma se metia sha so tia sha se ahode e wo ho na ene ye bedi nkomo pa enkomo e bedi no e sunsumu nkomo na sunsumu nkomo so pa dia e chan se ye wo the oracle papa idea na se ni obi a be kona so ye na yakwakoje ensem e de afi ni ho ka se medi e de adu Eric wetu afrem popo so ene ye be ka sunsumu asem sunsumu yare sunsumu otwere sunsumu awo sunsumu akwantu wada okra babi ekwan nam na nyina mu no odiyifo eba bekire ede mpo enti ana ama ene ye beto aba yesi sunsumu ye hu se obi adikan sunsumu obi awene sunsumu no ene ye ba behwem ho nsempa ede aka proportion no medi odiyifo akwaba mejo so ebru mpacho odi ni bim odiyifo George the great oracle papa the great oracle papa akwaba bim mejo so ebru okay yeda say na before say bedan ho aba no asoro ni din yede Christ Divine Hope Ministries na yes ministries na say more branches yeah okay na say Kumasi ne our branches ma 25 software the down okay na say one are software penny na yes software penny akofar by founder CEO sorry penny the great overseer the oracle one sunsum edin sa sunsum word no me say brofo air spirit eye nipa eye mframa eti say spirit. You can't see spirit with your naked eyes. Untimi mfa wani kan say ehunu. Say out we say honhom bi twam a onni ani nti hu no. But me am wo sunsun mani. Otimi twam. Sunsun betima betwam sisi a. Na say mete angels ye gina ha. Say hu. Sunsun am de ye adwuma na abofo no so me gina me nkyɛn. Omu nya me ama obi mfa bibi ma ye me. Tim gina mete asisi a omu gina me nkyɛn. Gisi obi a wani wo sunsun mani. O sti opobo ohun apobo se. Ana na mo kan ye ntia sunsun mani no. Your friend third eye. And near as a movement too much. There be o proportion. I don't come across any ebedi ase. And near toso me ensano no. What I say? And ni no. Ye we near when nyame de man yin. I de hwe wi ase ne man. Ye we near a toso. Once say one left and right. Me no. Ye we third eye na we mama so ha. Ono. Na third eye no eduru ba bia ebie to fourth, fifth, sixth to seventh. Etimi be to 7th na wo no a wo sa wo third na be to the 7th o me a obi sunsun bi beku because wa hunu dia koso wi ase nyina nti wo de ntimi be to say me be to 7 o timi be to 7 na chese ba bia me pese me kɔ no ano oden te se obi mete yi na obi wa amanone me pese me hu ade ko a e koso e wo no ho on se country be a wo honhom a o control nti enye easy say wo free Ghana ha na sunsun wo mu akọ Europe nti gise wo be first when mo second when mo third when mo be na forces na ho na no den nti say wo call straight the 7th when say o ma nyina pave way nti o te abrochire na mete ha na me hwe aduane a wo di wo ye say no wo ye be shite sene mpaso niam a wodam ho nyina me hu nti ade eche na me country na ya na ya brochirefo no won no obusa papa na wo ya bayifo ana na mse ba ye die me hu no ba ye ntimi hu na ya de na wutimi hu ba bia me tea cup si ba shi te semen paso me da am say anu na kire say me great oracle ye bedi nkomo awusafo ya na ho na nti mo kana say na dia ano odene pa nti yes e basa na brochirefo no say ye ne papa me fro amam so ahu die me esa me mpaso ene no ano ye na ehomra ka say aha aya adom tv nchine sen ena oguso a wo hwe ye basisi a odifo akwaba mejo so na ye ko na wo kan asem bi say wani no ebie sunsum ase wa kire o say ade a ye mfa ye ni ehu me pa cho aya na mo a mo ye sunsum sem a mo ye sofo no ene omo a mo ye ebia Pentecost sofo de oni ani Methodist software oni ani Presby software oni ani sorry charismatic churches ibi e dey difference e wo mu kakra bi kire mu ansa na ya ba enko hwe no so me nya sofo
me odiyifo Pentecost suffer the other churches now can suffer, and some of them cry teachers. What I say, they are some of them are evangelists, some of them are elders. Me odiyifo juma any asof juma susune me dear ne spiritual work sunsum juma. What I say, enti na Pentecost and other churches denominations and any dear sunsun bem and sunsun e wo ma ne say dear me hunu no sa asof no hu dear me to me yo no ontumi nye. What I say, for instance, last week ba ha kwa na fuaye den ya ne na ase atatai on say ne nkofo de na kwa bosom bebre so som kodane dua no on dane dua no bebre but ten ho anto no oba ya ansa na me hunu say enya bosom a wasase so ade ne hunu bi na enya ne mo bayifo bosom na ache no bayifo bosom bayibonsam a wabin o bosom nti sa bosom no na ne kuta ne mu ansa na me wura sunsun mu a me kwa kopeja sa bayibonsam na bosom na ato atwene na mayi papa ne dina free ho ma ne nya ho den no absan for ene odiyifo ora ko ne di komo ene ye di sunsun masem komo sunsun minim so wo ho enti ene ya fe no odiyifo edi enti ena ene yesi ye beto aba nyame adoma MPP for ebe election NDC for ebe bi general election 2024 odiyifo bitimi ka se makosunsun ahu se o mampani we ni ba we ni eno ya ese na esisitie because abato ye to no sunsun mu sana pie hunam what you say chiremu obi yare a ansa yare so ko hospital na hospital yare a neko nti yare a eba nipa so a enko no ansa ebe pie physical no na yare na di kan adinya wo sunsun ansa na pie nti ade be besibie si osunsun esi osunsun ansa na pie physical nti abato na e ho sa no enye ni kan na ye de tuo enye ni kan so onim se MPs ni ministers bebre ba me nchen but me ntime fanto ya mpanifo ne akunini de atia ne se abade tuo na ankasa ye betue no ye wade bi wo ho a ye no spiritual crowd puller ye yema wo ba bi a obedu obi onye na adwen se aba no obeto ama obato obko gina pa obeto ama wow yes enti se metui na obi mpami a na mbe hu se me ntoma me a obetuma ya me ato ama me ade na sikwan ade no ho ye bie de ato the 7th level ne ya ye ho akwankyere ade ama nipa no ye woni ama bi ho a ye be ya ama na ma na dware ne saa for 31 days owia what is said dien wonya ready so okoto aba na ma no but uduru ho say ya na bibi chi o se toma no meanwhile kra wonyo sa party no ti asawo ya meka no enti aba no to na ye wini no enye se we sore nipa dodo na toma no wini o anas eye sunsun masam ena ye wonkofo bi ohokra no a you don't see them omo ye sunsun nipa what you say omba ba batu bi azomo to ya be boro so na ye say ato awi say you register ho eti say ye penipa 200 na eto aba na sunsun mu betu bi a say sunsun so e be boro 200 register no so mo obo say nipa bebre ho o ma meto say koba na say nipa bebre ho no ma o monto because o nya ready so mbeto ama sa party no eti etimi dane o ma adwen na sa wo kokofo na ba bebre spiritual ba beto abato no masa asa o be ma paso be ma biebie nsam so yanka ne sa sunsun ade bia esi physical bia di kan si osunsun so obi yare na yare na enkoda na esunsun mu yare a ansa ebepie no edi 1 year sir yes sunsun mu yare bia before ebepie no ama nipa hu sa yare wo ya pie nti yemfa aduro nka no na di 1 year so spiritual wow yes wona waka asem wi I'm telling you na di 1 year edi kan di diw ewie honhom enti ansa ebepie physical no na di 1 year I'm telling you enti se wanhu akiri asem ntema wanya wo bi a wo dene na wa bene a wo bene nuro wo wiase nyina be ma so yare ne enko da enti odiyifo di enti enti ano sa eba na sa ye bibi a friends spiritual operation wo ne ama angels I operation ye yare na to atwene ko ne ba bi edi enti a nyankopon ma sa hade we ba se ye nea ye nipa o ye nipa me ye nipa me nua o he me ono so ye nipa edi enti
ena ma wo de wo ani ne koye miensa na me de mane ne yeminu ai mo na mo ko chire ko hwe ya nkɔhwehwɛ ye nyame ne pese bonsam wo ho bayi wo ho demons wo ho omba nipa nti se o se wode nkɔfo bi si ɔno nyankopɔn nanan wasase so semtam gyinafo na omo gi sa nkɔfo no ifira tamfo nsɛmma no enti de ntia o ma abayifo ani abayifo de nyame na de bayi ne ma omo bonsam na de ma wo oh okay bonsam na de ma wo omo ye agent of Satan abayifo enye obi ene ho aye wo no to no aye bayifo so ye wo no obi to no aye bayifo de a na ne oda ye funum ne ekoyi no ade ne kwa didi bayi ne ma no asan de machine nti omo nyina obi de ye might me ko yi no de bayi ma no na se obi akola da obi yam eno na ya na amamfo ntiase papa wonya hwo so obayifo na se me ni bayi me be obayi kura saye bayifo timi ko yi obi ba firi ne yam na ode yare aton so na ode bayi ama no na de na me de akola na ye oba na wo so bom pa ye pe be ma na se me wura sunsun na me ko yi akola na me da na sunsun be ma eno ye se obayifo bayifo ase papa obi pe oba na wanyem oba wo timi wura sunsun ko yi oba na mane be ma sakola no wo so ko kaso bayifo nsi anya adinta timi ko wura obi sunsun ko yi obi adinta asese wo dane no de wo so pe oba ebi a wawo manko wawo ba manko a wo so pe ba what you say ena okọ hospital no ebi a wani kan ma mesre but okọ hospital doctor confirm say akwara na be ma wono so pe oba wa ba wura ka ho e de na menye asese me dane akwara no na akwara no be oba ma no na neje asem we dia no eti ye wo bayi papa ne wo bayi bone wo bayi papa bia ni ho ense na pede se o ni bayi papa bayi papa bia ni ho de ntra me ka se bayi papa bia ni ho no se wode ye benkum yie no wo se nifa what you say se me na me ba no ana wo ma me no kuta bayi ena ne bayi no pese wode boa wo bia ne ba na ni da so no oje o ma ka ne nsam hira no de ama wo nti bayi papa no nti maame wei wagigi fie ho abayifu enipa ni monyam na ode ama ono ane ma nti ne ma miensa na enum no omu nyina di yie di adam kwala no nyina asai nti bayi papa no nti me wo na wo ani yesi bayi etimi de ma e bia me nana e bayifo wo bewu wawu ode bayi obetimi de ama obi bayi transfer ya transfer because ye person kire ade bayi transfer bayi enwu dabi I spirit enwu nti wuwu a wotimi mfanko obi ebe inherit what I say nti me bewu no me hunu se me bewu nti me de bayi ne be ma asomasi no wafa ti se obi di gold aja obi no mo no de aja no nti dwumadi a na mete asase so me de me bayi ne ye no eno na de me de aja no na wa bedi ma de no so beto aso nti se wo bom pa se ona na bi tifie wo fo tifie onwu no ni bayi nti onwu owu a ni padua na ekọ owu a ne bayi ni padua na ewu bayi ne wo no de mo obi na obi ase onye wo beje ho na enye ansa wo de bayi ne be ma so no hunu so wo bi ansa on fa ma no wo hunu so wo bi but wo de na eketekete emre ka yesa maame panimu te saa ana papa panimu te saa ne bayi ontumi fa ma ontumi fa ma da ontumi fa wo bayare sunsun mu ehu pa ho sunsun mu hu bayi maame ntie bayi ho eyade a ye de ma won kwala abre nkura ba oyare me se me papa me bisa na se me se na wo nim se adwuma we nim ye adan na wa ma me bayi ni bi achewo o ka kire me se me swa no sa to afene no ma nya poso me miensa o try se nko wo mam bi ba de bi obe make attempt bi ano na be matentigram bi sha white o me miensa no mkuta so de gina me nchen nti ya ma no won ne kura ma ne yare nti me bayi a ye de we nam no me nibi ba me di sunsum na atimi mu na ye wrade tumi no na me de ye adwuma na me de kọ na ba bia me mekọ no bayi fo ntumi nkọ ho ba bia me wura wo spiritual no bayi fo ntumi wura ho omo me ahefo ana nkofo suo mbebrebe yi ba bia me wura wo spiritual no bayi fo ntumi nkọ trap onuru ho kro bewu what you say baby am me odiyifo George great oracle baby am me wura wo spiritual no bayi fo ntumi nkọ ho da wo trap obewu onduru baby a obewu awusa fe na ehomra odiyifo George oracle papa na ene ne din ko no
yeba na yabehwe ono nso de nyame nam nso a oyede boa adasa because the air cost is here no nipa ekeme akwase wo haw amane enei obetie we yewu obetie we kyese ewuo no kra de aye basa sanso yare ne basa na adwuma seye sika seye aho kyerɛ na yewom ye na ehomra na odiyifo enkyerɛ kwan yo yasamba odiyifo ene ye solution we nyina wakan nyina kyese nipa ote wo so da ho so enti ye solution pa ne sei ye solution pa ne sei adasa me a wo a wo heme sisie yi ene me a metie sisie ye nyina ye wo haw ye wa mane because ye de ani fo na ekasa enti ye ntie de odiyifo ebeboa me nya because ene wonam gone too soon doso asika seye aware wuguo obi boni na sefo enti ye solution pa ne sei enti ye solution pa ne sei a masophobia na da won kan kire wo say sunsun sem bia ni ho tu anamon kohwehwe odiyifo papa tieni yo kohwehwe odiyifo papa a owo sunsun ni nyame ani on a spiritual level ne energy ni wo high na onfa wo nyame tumi ni abofo mo energy wo high en cover what you say and protect you. You can't just succeed on this earth without spirituality. How can you? Maybe obiti a ontime ma won che no ofre obetuma yama no. Nipa ati sa no, ohu me number ofre me. Obu ho a ne dibia nti. Na sempanifo no bebira na adwo number. Obu ho nso a yedi nkomo wi a esese ye hwema no nyina na ese ye de bibi koma na ne de akoma no. Obeti abrochire. What you say? Ofre me a meje ne din ne ade mhwehwe me hunu de ekoso na akwan mu. Na ma ye ho adwuma. Me ye ho adwuma wi a de se de koma na de akoma. Nti oni ho kro betuma yama no. Ah, o mo da bi, o mo ni ho. Ye mom da bi a. Honhom no ye sunsuma na no ote, on dey protect nipa. Enya me George na me protect, ye sunsum ne protect. Enti so obeti ho na wa yare mfinhia bebre yare no nko e stroke, e diabetes. Diabetes kura no etimi de ma. Ace yedema. Ace yedema. Typhoid yedema. Typhoid yedema. Wo to na wo fon. Ah, obi aya no twere so many years e twere ne nko. Wanom phenobab sa. That trend dey say spiritual disease. Na twere anya yare o. Anya yare. Da bi am kam si twere anya yare. Na yare. Abayifo konfo no. Ha? E twere. Obi a wotwa bi abayifo konfo. Obi otwa bi abayifo. Ha, bayifo konfo, abayifo konfo no. Exercise. Aha. Odiyifo ne de wo kanse mu. Obi a wotwa bi abayifo konfo anya yare. Kire mu abayifo konfo ne se kire de. On sese akomba obi so a ya no yeden. Yeah. Push no wo so me boa. Good. Say kwa. E just om di nsu yeden. Egu no so. Wate akoda se ne just om di nsu egu no so. Bayifo nso wo so saa etwire wo so saa wi a court or top from say bonso di nsu egu no so. Ne nsu ofiri nanum. Ana no ankasa wo pu nsu. And the more no a o ne twire na eba no na animunyam hye eba e wo sunsun. Ah, internet obi otwa bia ye bayifo ana. Me se otwire bia ye abayifo konfo. Asema okay de. Etwire nya betena wo so, edi 1 year pe wada ne bayifo. Wow, I'm telling you. Etwire yare. E betena wo so edi 1 year after 1 year pe no wada ne bayifo. Abetena say na abe process wo. Okay, na me say emma how be emma also. Ne mumu no, opone nyina mu no, hwe wabrabo yi. Emfa wabrabo nkoto chacha. Ade a enyo de na emfa. Obi wa ne de otiwi asa so de anse nkofo yere nkwa na ope. Oyesa na obofo ha sofo wa omfiu. Me mu akura. Enya koye obi bone na mo akwan mu hwehwe awurade akiri kwan. Emma obi enka wo ho asem ba akwa we de on the saa na otie. Bone bia oye bia ho a eni awurade asem fata no hwe ho firi ho na awurade be hyirawo ama onema kama pa. Nyame hyirawo. Asofo opani. Bra ba hwe ma akiri kwan. Mebo am wanya bi. Asofo opani. Obi pani a. Opani obra o ya so opani o de be hunu ade. Omra. Opebofo bra mebo because wo de kwaje akra manyame. Yeah, that's it. Nyame chanti ya na wafa number na wafre. Midi adi adu Eric wetu afre proportion me ne odiyifo Oracle 1. Eni share Benjamin Padu e me cameraman sanso e na Daniel Kumsen onso ebe boy. Wo adan dan nyina otwe me program. Ya otimi frame off ya timi kase papa yi otisen papa yi otisen no. Mesro oye ko na omoa na mum no emfa bone enko nanim so am catch on no awrade shaw onye okase
na ɔmo yɛ kɛse pa akɔ sɛ ɔbɛyɛ kɛse na sɛ ne bɛsan hyia na de aka ne ato so ɛde ama